that's why our attention TV and nana pay ye queen to a metrasi say ya na just a meti hot seat so pa na de chinchin me na eye ma mefe I say the Ghana had the awale for no see nya yen tokwa say yen fan ko ba na busuafo na be ma na busuafo nko ka no say si ade ani hobiem ante na ne antie efe de ante na ne a ma efe say si ade awale mu siesie diploma pa no maje ewo adom ne eye inshira FM so na omodi awale mu nsam na awale fo bi akopi ho a wo mu nsam no de yen twaye ni enhwe kakra bi emra na yen trase se oje ne ma na yenhwe nkwadai nsam yenhwe ne a wode nkwadai ye enua kese na wode nkwadai twa na wode hibidie o se yemfa nkwadai ma no so aso ye de nkwadai ma na nkwadai daache ebesisen ye de nkwadai ma adama nkwadai daache bekosen aban mrem o so wofo bia de ne bako school 14 years o afa no class 3 if ankwala sese bidie ba omutwegu ekura no mopakwa ankwala be pakio awo pa omo no mako park bidie no sanya pa omutwegu ho no man sana me de nkwala ifire ekura lasen juma wo de nkwala we ji ya ntwa picture samba spray ankwala we bo Missing on Adam de nkwala ifire no man for be dama so ya be pa for mo ko ye juma na nkwala no de bia mo ko school na be marking na tembe na twa picture na yemfo mo hwe na so mani ma na oni asa that simple and short. Stop. Now, say, we don't make us. Yes, no, Casano. Over Sibis. No. Fina Chrono. And that's so je break. Me mammy, a yet Victoria, Mama Quaba. And Mama says, yeah, our real 10 minutes say, yes, our Libya and Toquawu. And come here, says, yeah, our Lian sent to Quabamoa. Baby, a de corn, no quine so no. See a de Quaco TV so and I radio so. Na yeko sie no eno ne boa ma wale na koso ana se ye de se awale no me da se sisi ade chese semi wa utia ana no ide se ka ware de nim se ne kwan wa ena entokwa de eye danya de bia wa bia no ho nsem e wo mote enti no ka ware sem de ye ka ne dem anye ya ka busua ho but sisi ano asemi won ma yetam ne komo mo kra na me hu se de mo o ka trasa na se mo ka ko enti no abroso sisi ane de no kwasem be se oba be hru ne ntoma nsemi bo na otia anu nyan first na se radio so a be out but we de me hu ni pa no me hu na nim na nsemi won na otia ana no nyan no da say on me sound fine abroso na mama won say ye ko hwe video no na e fa say awarija ba enkola na hwe no wo ba se meje be man so se meje awarija ba hwan na wo say e wo tumi say wo ka se meje memba enkola ne akoko be ma bi enu ane madinachi eyo ba ene se eje enkola no Emma bata yen ne yayem hihie ya de hwemma no mema ni sa emema kakra bi ena se nkora ne di wo mo nkan a ewiye ne kra no tie nsere ne ekọ be wi ase ne ese ne papa ne nada be wi ase ese ense bebre but oba tan ne de onim ko abefa so a ena oba ne kro ne tie no na onim ne kro ne su okay oba bi a oso mprema ne kro nye ne ba no onim ne nti oso ne video na yeah onim ne nti oso ma ne mpre bi se oni oba yan kwala no emo ano enti no se da ka da no kro je o ma se wa free ka we de okopa trans ma ho ado but oba ne se ompene oyo oba pa oyo oba odwene ne daachi okay odwen kwala ne ho enti no onfa wo mo ma be ma no makwan ma oba ne nje ne ma na o support o ma besra no o ma akohwe ba se o de ne ma o ma kono me de me hu ni se se am so de o mo kono papa no so ne ma no akwala bi no oba be ko nsu ama na so ba be si ne niema ma no ma me no wo kwan se wo twi phone se school fees absentee fa wo de ebra na o ho kwan se obi an sensu ma no obi an sensu ma no ma me ni ba bi obema ne tie nam ni ba bi oba ne tie be ma no betimi aware se be ma no so wale bi o wale oba ne bi nti onu be ma no betimi awale ama ne ya som no
ena oba no so no nkwala no wo mo da ache no so nti eye ne hwe ne de so mo se so mo no eye na se de so hwe nkwala no mama we sure wonya mfaso bia nkwala wonya mfaso sai na da ache nkwala ne tie ye no baje so tiase nti se ye ko ye nkwala no ade a papa ne baje because papa phone bebre dia show mutim se ma na de nkwala ne ko mfaso bia ni ho a wo munya free eye nkwala no je nya de on be show nti na ha no so e de ma me se bia ma me no ni wo kwan se wo be free ni kru se ene school fees aso nti ma me simple amfa so because nkwala ni mi nti eni ne nchen ya ye bibia obi anya bibia ma no ise o ma se be ma wo nti se ni wo pa be ma ne ene na janta no se so ma ni nware ohia ne no mesi se ne wo kan ya onye ma no na ofa me nu so ma ma me no nkwala mi ensa no ya ofa ba kuma papa ya okay no mo nche yo age one ma untimi ntiwo but de wo hu ne sapom so de obetim ne papa no akotena na obata ye so to betimi eje bi di bia kosa se de wo kan wo se eno no ba ma ndo ka se nkwala no onya wo mfa so diro hwe wo ndi se sa de ne na ma me no mpe panyin no wo mfa ne ma papa no so no eye sa papa ne nware opa ho so ba ware nti o me ne so se o hwe papa ne nkwala no se bi o de o mo ye nkwasi aduma efuo mu ye nhibidie ma me ne mpese ne ma no ebe ye bibi santi se bidie hia no so na de school fees beba efuo mu do ya na be ma banche aboma yetu na wo de nkwala ne nyina akosa ade a se ha adwin eja akwara ko school abeboa ne papa ana se o je school na ba behwe akwashi bidie akwara ne dachi se wo na o shi bidie na ne nche se o ba no so ma shi bidie wo na wo tu ba nche na nche se o ba no so bia o ne so ade hu na nyame de dom no nti akwara no ne dachi eno hia ena ya hu se esese o man education ndi se o de ne ma amende ne ma no mo de nkwa na ko hye ba bia ko hye bidie akotu ba nche tie ma men no nje na ade rade ba hye wo ma wo mu se aware ni bebre ho ma no so ja enkwala ne ma papa no but ma me we de we si ne bo se wo de o mu ko nti ma na eja enkwala ne we chen sa emma no o mu hu modern na o mu mu ana asesen bedase oba obekwa wale eja ne ma obeja ne ma no onye ba oni eni so adu oni abada ye kora ebi nda ne ye bia se ne etie bia se ne etie bia oni abada ye oni abada ye e bia no woni adwuma papa bia wo oni adwuma wa ene na trase on cha wale no na wo wu owu ene na trase na hwe omba ye ma me ne nanom no ni menti omo trase a no me hwe wo mma ndi se oba uhuru sa wale na oti ase no entimi nya ide ene na ye tin trase ayesa da okwa afisa uma okwa fa omako wo mu nyina fo ade ko wow saso wale dia fa omako ebi se sisi ano ono ba betrase first no be na ni ye hwe obi bo opa na opa no wontimi hwe ontimi hwe oba betete nkwala no be ma ne don ti so ontimi nka enkwa de bi hu amane sa nti maame se wo ye ready nti ansa na oba wo be jaware ne trase sisi no ma we na hwe wo kwa wo ko no nkwala na didie mu so adwuma na wo ye no fi sebe wonye frifie wa papa na be na dwen se nya papa de pe ye wo aware bo on ma be ma no apese oba ne free ni so nti no sisa no mako me chop man be be but say free be man side ne free oba no side da be ma no for one city bro be say o punish na ye wo ya wow o ko bre o se na de na kwakwe nti no me no hwa obetimi ahwe o asese mu nyina ya obetimi ahwe ntro o je na ade nti papa no nje mo fa na ade ma na nkwa na hwe so nko mu school on kwa shibidi opese o shibidi ompe enkrofo no munya adwa no ntu omoka me ne aba ko bi mama efo mama Victoria say me so si wa boso na sesa mba ne nyina di wachi na kope da achi ma na wo ba wutie me sa wo si wo ja aware dia me sro enya nkola no e wachi si wa boso na sesa mba ne nyina na form ko na ko hwe wankasa wo ma na be man se ne etie bia wontumi hwe nkola ne se ne a wankasa open ekwe ntwa na mtrans ne mama Victoria edi nkomo makra